Baby on Emra Adom TV Cassius na yebo edi ereman arahosam ene se ene yi omafo ye adwuma wo moche wo mo de omkuku ne omkaka nyina da aba na wieye omudi ka bo ho kokose no ma bi koso o mani nye ho enti omo chase se omo chese efri na ekọ wo mo de omno ma ebigo enti ne ne opese sabi oto anana mo nse do atwentwe mo nkomra ansa na obekọ awakọ ntisa de wankase wasem na ebia odehye bi e wo moche na opese okoye yi atwentwen so said ye beya omo betimi aye ho adwuma ansa no ba beyi ena ye bowre mu ekọ moche ahodo no ye nsentrofo ene said ye no masiko no ye de ani de achi kopiem na chesa da na ehwehosem a moche adwuma efo no ma anya adwuma Jumefo omo eye adwuma wo me ye mukura bia dodo na edo ndade agufom afire atuate ase e ka kira ban se wo mo condition of service no enye eno akiri nso na akade ya wo mo ede ye adwuma no enso ani eno na ene adom kase ebo anan ekopie mu e wo konfonochi aban asabia emukura bia ho e ka ho bi e ma de hie bia na ene wo mo ebeyi bo na de hie eno adom kase bonkomo kira ho yehia wo mo ekum ade achi anopai na yate ne won framam se ene efri na ekono mochefo no be cost strike tie anope ye bantem ya pimpim su bia be pim pepenso mra ne meka sei ye nya obi akora na wabusa na sem ye ne tutu aka ye sem free se ye hu se ye kwa na ye ba every say body no ye hu ba bia akodie ye hu ba bia akodi ye nso ye pe ya de na ka ye de akọ from Paul Boaten oton ase ho na ben ye nanso ye hu ba bia akodi ama ye hu de ye menua nti se ne se institution omo di animu no omo di omo no omo hwe omo na because basa de a e de ahokyere beba so ni pa afiri mu unhu no se na hye fridge se mfa ne hye fridge obo ko ebia Saturday ne e choma ba be yin nipa kwa be so no nsa be kan nipa Mr. Ebenezer Esrifi na eye president a oda Mortuary Workers Association ne fa wa Asante Mantem ha no woni adom kase bonkomo sei yi nyina yedi apa medi ya senia etitim nim se sa so no obi abo ne ka nyoma bebre ode be yi a ayedin ama no nti haye boss aban enkasa ye ho a ye nso etuana na ebe koso atikosi se obetie na wafre yen ya yan hihye na be boa na ye nyina ye dachi akwanyu amansa chia me kwadwo bi miriku ama ne bo Asante Mantem